Eh kojo papa eno woni wono me se bi koto ma mienu no mu ka ho asem wo ye fa masai ye fa ba kwakosu ye fa ba ko ya mantem he no di mirika gidi do ko ha mo na mo se twemu pa no down edi ne ye wo bom ye de na twemu na batim babu se enti kwa obi a wasai oji nsem nyina di obi a wagimie wo fra bonten ba na ubati asem a omusem enu anso obi ka asem atisa asem kwa ayedi na asem di yi prosi ni bo ye nyaade asem kwa mana ye nyaa ka so Odiyifo Kwasha akoto mona na wadika atworo na wala koto giagianim Odiyifo Kwasha akoto mona sada sa asem no obewuram na wakoko busebusem na obemma enkwara ni bia kwase yakobusa se yeso Odiyifo Kwasha wato mona okrumu a no kura sa yampa enje no kura dabi Odadi asem ne bra ya ne kakra twa himfepu ma no a no wapenti ni kata tenten na wala koto giagianim babu se atete kwa oji nsem nyina di na onitifo so ehwe ne nantem ye enne obi a wonnim nyansa obi a wo ben baburo ne nani atie no wono asem no onya atia owurawuram ehwemu ahu se adabi asem ya mi kodie yi enti mi kotwenkanche bi a emfa asusuye boni bi emrem daache ye wiase no ewiase sie wono ho ye wo die ye atofe na ye tafetafre ho ti atetekwa onya ti asebepe no odi kire no obi nani atene die obewurawuram ahu no kura dai ewom sa edusia no wonya safo suro na wasane efiri bone ho safo tie obi a wo ben nyame no wonim se asem ya me kodie woni pe ya me kohwini woni pe ya me ko bona ba kuni woni pe ya me ko tura do kuna to akini dabi me kuna medefo ma me fa masem ya dai emanyame o do aye me nyina no anya hwe enipa nim sa de na wasane efiri bone ho enti ba sa eba ma wo firi bone ho na okwasha de na babo si obi a wagimire de odena ho da so nyina fam obi a wagimire de wonya ti asem na no odimika no amaba so onipa ni tribo pe no da wa sa hey wakuno afahin fa na ojalafa atete kwa Bible say what asem a wode ne hunam njeje dai ewuram sa wode sika nye dai ewuram ikokofo de be sha wono de ewuram ya me kwa asem so sa no kwotwe kwasha maso ane efisa abufu dai aba ampa enta no paye kasa fa abufu ho idu so no wase de ne bo enchelifuo no edi agimisem Bible say woni pa ne bo enchelifuo no ya what asem na ne bofu enti fa abufu ma wade bebre atete apansam akosia ukun baby amekoto no one akua no mu gine sumase ne mpena no woti ya na ni bofu bemba banesi na sumu nyangan me nwore wasesa ne manya ro ko emre ko asam na ntesa obu abko be hwa na adwuma no ode bira no oh yes na so no wo musasam na se kura wonya tesi yeso wo yire no anase wukun woni nipa so basi ja 1 2 3 no asate twekura na fe nua body da so nua body da so na babo ne kan ebi na enu aga no sister ne frame o abruchi na o se ono wakasa se ayi no o se bi person na fe de o mu ni na be nya no mpo se man na o tumfi na o kwadwuma ofo ne car ne bi so mu ni person bi ne yire ne buafu o kwadwuma mu dia wonye mfa ono so na adwuma mu no beta be sample bia ma nti okofo car na oban se wensifu mo bobu bia ko hwia hwefo mo abrochi ho so wensifu mo bobu bia se ko hwia nyina ho ni ko hwia obodua wa abrochi ho ena me sisu tas ma me mleke ho ma ho wensifu mo no wo na ntane ko na ngasa ebe ko pa mebi 26 verse 2 ana pa na wo se de sa na odua bohu na odua bohu na mem mo Odiyifo ma meken ka ma yan to aso ne to aso asam na edu so no wo se de ne bonchelifuo no babu se edi agimisem onipa ne bonchefuo wo nya tia asem na ne buafu no odi akire no ho wagime na onipa a wo pama pambane no so wotan no onipa sebufuo ba ene onipa no odwa adwenbone atiania ante sa solo ade o ye mi mekuna to akene babu se onipa wodwene adwenbone opama pambone no se nipa me nyame yedai meta ne yesu ye nam ne ye de anuan ho asem ahyehye ye tirimai Antono usi ya bompa ya urade suri baba sokoto papa wo hia wo yare wo wo nkwane ye saka wadome an ebise ye ne anuan mo antete papa ebufuo ntino wo nyame adome yan amowo oh yes wo nipa ante se ni nua wate ni nua mi ho asem obakokobusa ne dari
no wa start no oburu nua burukunkun kwa wo sia so na no oburu nua oh yes abufu nti ensem ahu hia wo nipa di akiri ene Bible ka no atete kwa wo tinsem anu de hundem do nya wuram akotwe kwa sama so ɔse sister no ka kyene sɛ wum sɛ meme asanteni ɛbodua ɔde kwasea nsu atɔ nyama no kɔbɔduam ɔde hɔhoa no bosom Odiyifo Kwasha manne agu no so no Odiyifo ma bia mede bani kɔhu yɛ sɛ nsuo no awe na ɔmɔkɔtwa bura o kwayɛ mu no yɛ sɛ nsuo no bɛgum ɔwɔ nipa sɛe asɛe ɔno wotia burokyɛ ne bɔ ne nuadua onyam ho nomɔbɔ wɔse ntete kwa deɛ wɔdie ne agyimisɛm Bible sɛ obi a wo atete kwa obi a ɔmpɔe no na deɛ wɔyɛ nyinaa ne maasotwɛn ansa maasotwɛn ɛnte kwa deɛ a wɔdie ɛna agyimisɛm ɛtete kwa ɔma deɛ ɔmudie kyɛnya enti wobɛhu baabia tokɔhyɛ bia no hɔ no takɔtena wɔkɔtietie no wɔkɔfa mu adanseɛ na ɛnitifoɔ ɛde nimdeɛ nso hyehyɛ wɔn na ho obi a n'ani ateɛ no a wɔnim Yesu no deɛ saa baabi basa no nkɔgyina hɔ na ɔnkɔfa wɔ ha bi ɛmfa ma ne ho so ampɔdifo fa nyame asɛm no aboa wo ɔhu sɛ abufuo nti no wɔ nyame wɔne nipa to nkwanta yɛ dɛ yɛpae sa hwɛ abufuo ma wadeɛ bebree atete apansam bebree awɔne bebree go ɔmoa ɛnɛ wɔ nipa ne ne nua te fie asɛm ketekete na yɛka bɛtɔ hɔ wɔte asɔndaa mu abufuo nti wɔne sɔfo kɔ akɔtwe maa so wɔne sɔfo kɔ akɔtwe maa so nti nyame asɛm pa no aboa wo papa yɛnkɔ Odiyifo mde asi o se edu num ko si dunga twimi ka hono ne 29 mami 2029 no wose de nabufo eye nyaa no e wonte ahye pi Bible say obi a nabufo ye nyaa no otwentwen asɛm so no o wonte ahye abra kwame entu wo sa nte ahye we bi wabufo ye nyaa ubufo na ɔsɛ ne ma ne wasa te bobɔ abosomdin ni nabufo ye nyaa no wɔnte aseɛ na honhom katirikatirifo no ɛma agyimisɛm so na wɔ nipa bia wɔnya ate asɛm a mempere Bible sɛ wo sɛ nipa no wagyimi wɔma agyimisɛm so honhom katirikatiri wɔte asɛm a wɔntimi hyɛ ne ho so wɔnya ate asɛm no wodi mirika ɔkɔbusa me na ɛyam yo Bible sɛ sɛ nipa no wɔyɛ wɔdi agyimisɛm so ɔno sɛ Odiyifo yɛ onipa bi wakɔbɔ no amanneɛ sɛ asɛm sei na wɔte a ho sɛ nwume na akaka kyɛ no ahomakyeɛ bɔɔfoɔ a na ɔba so ɔkɔ nipa so wɔne ne kɔsiani bɔɔfoɔ na ɔba ɔkɔ no so ɛne de kɔsiani ɔmono no Bible sɛ nipa yɛ dade wɔsɔ ɔmoma gyimisɛm so honhom katirikatirifo wɔte asɛm bi na ɔdi akyire no Bible sɛ ɔma gyimisɛm so asɛm bi ɔmɔbɛte kwa na ɛnte saa dabi nanso ɔnya ate yɛ na ibofu na ɔdi akyire no ɔkɔdeɛ da ba hwene tiri mu panyan na ɔda hɔ wonderful wakto ko nanso ka woti ye na ka oboju wo so a woti ye na oboju o Kristo ni papa bia na woti asama woni akiri nye nsem je na odi akiri ansa kwa na obati asa obedi akiri na obafe nipa ka no akodi pa ne nkyai abotre ka sa mu nanso ne mu ye ne mu ya ene hwa awade bebre ya hye ka wo bebre ba ko yi nya guo mu ma kokoto ko he awade ne ye hye hye so nya no obayi ka wa to akene abufu nti mempere me sia ware bi ngwa biem wo ka babo wo sika wo gya ware wo ngware biem Odiyifo nanso na nko obegya ba mana ko fafro obegya ba na ko fafro abufu ka kanti abufu ti ba abufu so obi ni bufu bia ware dai wajimi magyimisɛm so ye papa yanko emodi asana ka ho ana hona 30 no 29 na mawie pa kan mebusiam hona etidunum eyimba ko besi miensa kama me Odiyifo wase emuaye bɛkɔ ɛsanka anibere safoti enti woti asɛm no o waka kyerɛ me anya hwe wo se maami o chefje ne manu tubuli e bai o anya hwe wo de me mama bo adwumi kakra mekɔ kɔ busa hye o ba na nsa kwa no onkɔe o Bible say esanka anibere Odiyifo o man kan tifi asɛm ko ma men kan tifi asɛm wo sɛ wase enkwagye ene wo sɛyɛ so enkwagye ene wo sɛyɛ mo Proverbs chapter 15 verse number 1 to 3 no 3 no tifi asɛm wase enkwagye ene wo sɛyɛ Odiyifo menu mi ne abufu ade dodo enti Bible so oni pa bia ni bufu ade bia ni yadome mo okumuda evise wo kwan na wo kwan asɛm na wo tiye na wo kodi akyi no ebetima ma oton kokofu ampa asɛm ketekete betima obetima kohyia asɛm bia ho okokofu obetima ton wo japade nya betima firi nsa nanso ka bra wo tiye no ɛna ka wonya mu abotra na ka wonya mu suahu a na ka nyame mu no ka wo ye firi wase emuaye bɔkɔ esanka bu anibere enti menu aba bra ntia wo anopa wo tie me
nyense bunyina na woti ese wodi akire wate na sam denden so hanya ebufuom na asam denden mempene woni pa no kwa na woni ni ma so twen bia no ebe mo na kwotwe ma so on so di the moment bra obeka say mempene no so beka say menso mempene na say ta be wura mu mieri nyina akoma mu na fe na twam pepe no wanyina ho ya asam kete no ha me ani mitimi hia de bi okọ to pa na okọ PlayStation yeah ubetima akwatra wo fia no pa ko hia numeri ya musa mpo sa da braka na ati ho na asam a yesi yedi tu dakopedi no bosome na utwa udi akwanyaba woni beba ho so no na wogima nyina sai enti meni abrantie ka ubetie nyame asam a ye kan ya enye nsam nyina na onipa o Kristo ni wuti ese wodi akire anya sem nya so di akire na so me no mie no dia asem bia be bia no asem bia beti bia ne yaboya tai ne yaboya boso ne ye dibirika ne di akire abufu ye ko hanya asem no ye na bobo panyan wo ka ba mo ko wo so obi o ti asem bia Kwasha asem ya si be bosumini da bia o boso da bia o boso o te sa sakra wadwen o si moya boko esanka de bire moya boko wo ti asem no ana wo fe nipa bi ana wo di ni eka ho ana wo ko na ko busa asiye won so chechire mu kama wo chi ano wa abi en chechire na asam denden so hanya ebufuom ne wo de wonya ti ya wonya ko ya bra minnu wonum kese ko duka bitwitwi so no wonu so ja ba na twemu panyan wo ja be bom yeah afa na mu si mu ntoma court ade cha mote court wochina mote court ene mote court wochina mote court na bere beyi ene ya wo hia bayi ahochira bayi da bia ni president mo court enti ase ni penni ene abufuo nti no babo se modi we gumi na ase ene sa na tie dia abufuo na mosi mo betra moso nyame dia madum mamo okumuda imumie no wo senya safota kirama emanim dia ye de safoti o Kristo ni papa no wo ti asema wono kura woni pa no kwa ye ne bone no wo betimi di na no akeka asem na ma asem no kwa ye de asem na ayeda jamenka na so na minu mie ni ente sa timinu mie nu ene ese wiase ampodifo ente wiase ese nyina ye bufu a enipa minu mie ni yenya sie nua ye ade ye ni sie jamaka menu etime me jamaka ubeko fie kwa manso de fie kwa nyakwala asem maame ba ko papa ba ko eje temu nyakwala asem obi ko o muti fie kwa mo prakra apako mo chichem yabi ade ntia menu ya woni menka se we mpre menu ya ne menka ade bufuo ni tokwa ne eduabodi enko na ekoso asasu yeso enti babu se madumi mama okumuda wo senya safota kirama emanim dia ye de mu die onu mo so minyame ye no omu do mas omano eto asem mu a masam no kwa ede eye de na Kwashafo no aworo agimisem edika ba bi wo bepie no ne nya tibie de efirim na mu de Kwashiafo ne de omano aworo agimisem onu mo agimi ne de obeya masam na kopie court omu ma sa ne de mesi obeya masam na kopie ahimfie neka asam ketuwa bi enpa be mienu miensa betra se beka na ka tia se be adwuma no dabi enua bonya be pepiem se ka twetwe nya be pepiem ana babo ne kanu yo ye we mu ya ye se yakwa heaven antisa yanko papa imumi ensana be ye no wo se urade ni wo ema nyina ere hwe abonefo ne apapafo safoti nyame on enti odipa de anda bia mekan woti mantem da bia to kwanko a edua bona kwa unya te don kan usa so ndifi aso de jakwate na wunnim nyame a wosom no wunnim nyame a wosom no hwa wanga se ukun kwa ne ntedem kwa ne yaka hwa wo yire kwa ne ntedem kwa ne eje dadem kwa ne anja kwa asem hwa wo manyina wono manyina yaka na wo so de no wade se kuntan se kokoko akwatra so ndifi problem na woni pa bufu edua bo kwa enti babu se amanya mo twimre metie me nyame asem na munye bufu to nkene anso ne hwe oni am yanko mebusa mo hona etie duonu mienu eyimo duonu na no wose sai 15 24 22 yo me kama Odiyifo menya ba tije mesa na bwa 22 verse number ye bufu to kire Odiyifo wase ni obufafo emfa nyonko safoti Kwasha pa Odiyifo Kwasha opa bufu on ene ne nkwana ante wate hwa woni mu se wo ba we mantem a woni ne tie no ne nua kwa no no akantokwa na se ka twetwe nya nam wo so wono ana apɛ no ba me ya woni ne nam opa bufu pa
wunim ahyehyɛ wunim wo so ona na apɛ no Bible say me be obi opebufuo no ene ne kofa nyonko ene obarima ene brifo so mo enti obi opebufuo bia na ni sa brade enti bema bi wona ni brade Bible say woni obi na ni brade woni obi opebufuo no eno nkodante na wo hwe na kwan na basa ho e basa wo behua na kwan na be fidie be na wo na fidie ma wo kra be fidie be so mene be ye fidie abe so mene obi opebufuo ene ni konante oni fo nse betima bo bidua ba wo ha wono nka no ba wo ne nam no wo ne na ele bekum e betima ka na se dua ba mo bo ho ye betima bodua e bia me e be ka me wo wo so enka oh yeah enti anu obi opebufuo enkonante o to na woni ne nante ya obesua na kwan yeah benya fidie so ama kra benya fidie ama kra wonderful be ma na ni birade ene ne mo oba na ni birade ene ne mo eni pensia e chade ensia ebi anya bi meni nipa mienu e chade nan obi anya bi se unu obi a nam ne nani birade a ho o ya buronsam hwa buronsam bia ni birade ti Bible say ene be ma ni birefo fofo emfa anu obi a opefo no emfa nyonko na nu ani brifo so berima ni brifo so mo ene be ma na ni birade anso na enkonante na wo hwe na kwan na wankosua bufuo wankosua ani bire wo na fidie ma kra na fidie ma yu kra ebise me nyame no onu mo na mabufuo kwa so nyina no omo ni birade nyame minimum ti madum mu amokum da entana pai so ti nyame asem hwa wade ate ho obu afu ma wo ko osisa wo no makogu ma me fie kwa afini na ma me so age nyama na gu ho afo okoto si obi a start prepare fie na tikoji kom meni abrantie ya Odiyifo obi opebufuo no ene ne kwanantie o sa hwe asori kura ekwe yon obi wani bufu ade na wo saade se nipa na ne nkofa nyonko asori ekwe ye woni pedu ho mo a omo ye kwaku dentude omo asori na anim etigelengele omo asori na anim na nkohwe a omo asori na anim kwantempan omo nya asori na anim munonsam ye nya asori na anim ye nya so kwa ewradi umuna medi mewre nya sha wa ma men me asido bebiala oh bebiala bebiala mesu de koko tia naso abusu mo ga na nya odbo bludia Bible say ya nu obi opebufuo enfa nyonko be ma ni birefuo yi o Kristo ni e ene ne nkwananti o enfa wo se woni nya na ko beta Christian church ni bufu ade twofiri ho sa ebiso woni pe bia ni bufu ade bia no abufuo de ba ye do wo na dan ana ba abufuo ba e de sakasaka na dan ana ba aso Bible say abufuo ehinyan entokwam ehenya wahabu ade wahawa de eba enti se ye nua kan ni ya mua na o Kristo ni pepe bia no ho jamenka enya hwe na braboni na dua na wodi ni mempere Satan ama ho kwan na baburam wani beba ho so no okokofuo no aton ana pa yenko etwa Efiso 89 eyimu aduonu num besi aduonu so no kama me Ephesians 4 25 to 27 tinye mesem na boawo menya ba bibibo Bible say madume nipa madume abufuo amokum da yeah madume anibrefo amokum da ente no wo nipa wewu abufuo nti asema e ba ya wo se won pere on sa na ahwe yi ewi ahye de bia me ka say obi wa kwa na ntisi fom na ahwe bi mu ti ansa na wodu bi be kotokwa ansa na wodu wa no beto bi asem a bonu pa ye ansa na wodu okwa sa wakonso ya ka Ephesians chapter 4 what's it say verse number 25 to 27 yanko me kama Ephesians 4 ma itia na imadu onunum go sie duonu nson no Odiyifo wase anti munyi atoro antwene enani pa nka no kure enani pa enka no kure Bible say me be munyi atoro nyina ntonchene no biara eni ni nyonko no kure enso ani ye kwagina court adokure ni court da bi Odiyifo Kristo fo ya de kwagina court papa o Kristo ni nua kanwa won fa ncha no wiase ni kure nua kana na ode ache no o Kristo ni mu jamenka da bi o afa o Kristo fo mienu no makwagina ma setanim no kure bie pio he me ba wo dan court ebetie me nua bi nya case bi na me ba hobi na me shiwo na
judge ni di asem no ofra papa bi papa no ye busua pani no ofra ne begida ho no ana wode ne charge no e de ma no papa e begida ho no omo ma ne baburo ko so no onyin so baburo ye man kola no so onyin so kola no bi say na die na wo de uyisuo wo se media meti anto aso nti asema me ka me bo abosum ni nkome weda mazeti ni si wo fedi wo se papa se wonko na wo mamu ana nka won semba kotu a na nka kotu ye ba yenya semni o kristo ni no ye de babu no ma no no obegira wutimu sa asem o kan no kura ba kukura wo nyina so mini aba onipa baji yesu adi no na onipa wuwate ana yes tese enipa nka no kura wasase we so kura atro nko atro babu se munyi atontonchene ya na obie ni no nyonko no kura na nso na nukura ni asase we so ifise ye ho akwa babu se ye nyina ye nipa fia ye nyina ye nipa fia ensoro buronku na so do konko na nso na hwe ade ni papa mu yi ade ni aturo yi ana nipa nka no kura onipa de ni nua na ma onipa nka no kura cha no awade akura atimi oba wutimi wo pefe so oba etwempra woni kura chin so wonam he kaka ade asembeba ba ma etwempro oba kaka wo se meme do pawro me do classe na nso na ye no kura wo se ntimunyi atonchire ntimunyi atoro entonchene wo biara ni nyanko no kura ni obia ka no kura nche ni nua no ifise ye ho akwa ye nyina ni pefia mubumfu na mo nya bone odia onyame asemo ka de odia te sama ye mini unu ye wa asase sui babu se mubufu amamu nya bone o nanso ne me no mie no di ye bufu ya kwamenku wekum kwa siasam kwa awade ne kwa mote won kwa oba no oku to kwa kakra bi esim kwa muburu nu ya wonye ye da kwa jo pa wo me se adwuma na wo kono ubenya kwanhia mesi wajuma no ubedi hia ai nenti wo buru ku nu yi se wo ku adwuma sai na sa adwuma ni yi na dia ha so de beko wo buru wo yire nu yi se wo yire sai wo yire sai a nya wo so no te meni aba anti se be tinya mi asem ne ke di so a nsan kai amen papa yenko wose mubumfu na mo nya bone na ka babu se ke ebufu am nya bone na so me no mi enu ebufu a enu abron kwa ma so twen kwa akayen kwa mo ma wo wian so enkoto mabufu so na nka mubufu no mo ma nya bone o mo ma awia enkoto mabufu so ha abufu ba ko betu fie no oba no ku afini obi enu ba bi obiada oba no ku ya ko sensa okoto awodi ya shekawa asofu nyina gum adi adanse no ayaka mesi afieni afini oba ni baby obema na obema ni mo oba da yenya su ko sori fi si yesu ba yehura so ani odifo entu fi se sa wode wi arebo bebe ni bepiem ana oba nya sika no de sie ni kun ba ma nya sika no de twempera mubufu mamo nya bone oba no oba ni kaka na tu na so mo sangan ma bebreti awade ya se asotenso omo sie tutu odi on say man say normal omo kan sika na be me be pena so di sie no de sie ma omo wade ya na anya papa ni wono be di be ma ne di o be ma so di ne di hu se be ma body sika fast enti nukure ni awariam nukure eni awariam enti koto ponkwa enti amanyame won che awariam wose mubumfu na mo nya bone na so ye na me no mi enu di ye bufu ade ye sade mo ma wo wian so nkoto mabufu so mo ma wian nkoto mabufu so na mo mo bonsam kwan na so abufu le ba ya no me no mi eni ya mambro nsam ho kwan na me no mi na fie ye ni ye yire chekwa na ya kaba ho odi nya na mka se ma me no ubo se wo kaka se bi che na ebo no na ya no obo enso ko se ye ma wian nkoto so ya abufu ni dia tua so sa akoto kra na 2 days kra be pa ho obi kra abufu e busumini santi na make obi bufu e busumini akoma ko so mo oba ni oba be ma enkwala ni bi tesa abufu a ahye be ma ni mu no wo se enkwala ko hwom mania si ye de se gu asori fi a ho ye nya nyame so mate odi won se abufu bi so ti me be oba ni mo no so won nu aduane da sana so ka me ma no ko abufu be fi o no oba akota no ne nyongu fi onu aduane na kwala ni so rimpo me prampo no ankasa akwala mpo no wo hwempo mo ko school ada ya me bofu papa njodi sa nje sa pepe nkwala no ko pose ko hefa ko pa ho
Kwasha no kono tintinto abraba no kono ko jiska koto diani koko jiska koto diani na bufo be fia ho Bible say momma bronsam kwan and say bufo de basa seta ba wura mu ba ko mu wonderful ma pa so bono ne potem no da ho abufuo anapai obufuo te sai obufuo a te sai wo ni mu jamenka there be Odiyifo wo ti yamena se wo be have yakọ obuwa Yesu se mene papa ba ko entimu nyamunya ba ko sa enso na te sa there be Odiyifo atro eseku abufuo masotwe se bufuo ba de masotwe na ba sa Odiyifo eduwo so na ba edujabo na ba entiano pai mumma owia enkoto bufuo so na mumma bonsam kwan sa na enso na hwe papa honesi metwan ehona asidi yenkwai metwan ya last quotation no obi ka wasi Yakubu James Yakubu eti baako mu dunkuru be shedo no baako no kama uwia no ho no ba 26 na yasam kana ko wie American James ne ma kama me Yakubu chapter 1 verse number 19 to 21 no japo ba 26 na yasam kana ko wie kama me etam ninti be kan Yakubu ehoma no James chapter 1 verse number edunkuru ekosi aduonu baako no kama me atifi asam no se ahoso hwe oni otie wosi ahwe ho so ate wo panafo sam dodo papa enti asem ya betibia na adi akire o so wawade e bon se kun egubu wo ko ba e enam ko tese wuku ni asuma si jensuma se wonu aduane kwa wodi wodi de se pon so adi na ba ma de si enso na etwifa so wo gwa wade nafo obu awade no da bia ni ku baba nafo be se nsia no guda nim no mu fia ho wonne ni ku nante da wonne ni papa nante anafo nko papa yanko Odiyifo wasi minua madofo ko munim yiwe wonimu sase ma yeke ko wasi manipa nyina nyantam ntie safoti enipa nyina sase mu yeke sisi ba bia wo da bia wo tie nka bia so neti na boawo enyanya enkasa babu uti babu se yenya eya fa ahobrase fa kasa o Kristo ni e si ahobrase o ne ja nuabore no na wonya papa na wonyanya so emfa abufuo ne nyanya emfa tutupe fanya nya obufuo no banya emanko yebone emawianto so na yifuru mu ade na onua ye wa wontimi mfa cha no na de bia wonam koto enipa nim se menua fo me ba cha no ande bia yesi entuma koto ene kakire enya no afepo ne kokwa so me kom kokko ma kokko na so kra mai kra safi na be so ja afi na be so mu di afi na be so o de se be gusu papa yanko wasi menua no madofo munum ye menipa nyina nyantam ntie enyanya enkasa na wonyanya so mfa bufuo ebise wonipa abufuo enyo nyankopon treni mu ade safoti ya Odiyifo wonyame ma abofo ebehwe aware mu dabia ya obuafu yei obuafu kwa sa aware wei be ma me pre ne ba dodo me ina dia wayam yei me si me ina me hwe bogo agunani dodo otasa ba boneka obi opa bufuo bia no nyankopon nsam enhira won sanka bi ta wose fise onipa abufuo enya nyankopon treni mu ade wonipa bufuo obi ani bufuo ade bia no ni bufuo ade eche no oburu nua bosumini abufuo bakope no ento da no won nyankopon wunya nyame treni mu ade bia ta oni otie wonu monti na ama menu mi enu ye gunyame na ase ye bompa nyankopon nti hwe ene na asa na wo so okumu Kwasha aboa be ma wano kaka ana moya aka wo wo sori ya okogida mpa abom 7 days hwe akonje no wo yafu na da oda mpa no wo ni djube bia di ka humpo hia se kompa bo babu se obi opebufuo bia no wo nya nyankopon nche ensemo ade bia papa yanko ita mo nti me to aso ama Odiyifo wasi entimunye fi ne bone ni nyina entontwene ye bobone ensekuo ne abufuo no munyi tokene
ebo bone ebo obufu na asade obufu na obrunia na obubu nko siabusubidi hai obru manua obru yidua obru maamenua obi kwa babo ne maamenua munyi bobone ebo bone ntokene bufuo ntokene na momfa wadwo enye asem a watie no mu safoti etu a betumi agye mo kra no safu uti asem na ho fa bodwoje ojo efaje eno kan munyi na munyi bobone no ntokene wunye wade a fache no ya nomu no na abanyi nyame nsem ajapade papa sa nyame obanyi nyame nsem achade yanko honestly we say 1921 na kan 26 na fa asem nko bi eduonu nsia no yeah yanko 26 wasi sai last court hona na eko Odiyifo wasi so obi susu sa waye onyans sorry waye onyamesomni ti ha o ana me de no wo so ye nyamesomni metalisini betakisa churchni uromani pentikosuni ko ana babo ne kan ko na wanto de tetere manareka na se wanui wodi kurodo asem bia behu bia wano kakakai wo de beka no a nebomo odada na kuma na wo dada wa kuma sa onipa yi nyamesom ayo kwa onipa bia wano ya meka onipa bia woti asema wontimi so hoho so na wodi akire no ho babo se wo se nipa no onyamesom no eye kwa to se bebre no afre yon to se papa ketu ebi mapa hom John say ya wote won kura hom wo se sa won ma fa kogu ma me fie asem ketekete ya nya asem bia no wo ma bro nsam kwa menne wuku adwuma kwa nyina esi because nanu ya beka wanu ya beka ebi enseku ododo awani fo ebi enseku ododo mema ni bi enseku ododo ma ni bi enseku ododo papa ya no meka babu se so obia susu wayo nyamesomni obia susu wayo nyamesomni na wanto ne tetere manareka na nanui ni obehu bia wankantum nemomu odada na kuma na se ni obehu bia wode wano ka sa woni pa nyamesom ayo kwa wo sa nipa wano ya meka no wo nyamesom ye kwa ha won kwatra so dem asema amedi ye lida kwani horia se wote nyame asem enti abufuo ya na se abufuo nye Odiyifo ba ko kwa ne ho se abufuo murusuo mu ana be di mani enti wo kristo ni esase asem bia behu bia no wode wano ka ebse nsem bi o ma wode wano beka na ho baba sam no wo ba ko gya koto no nka no kura papa Odiyifo enti babu se wo se nipa no nyamesom ye kwa ana pe se wo ti nyame asem ti nyame hwa wate wo nyame wono mo wate wo mie wadwe ni wanti ase na asem a wote ye di so na ka wano tum wo kristo ni pa o paka sa dodo wo se fi so nipa abufuo anyo nyankopon treni mu ade papa yanko ni jo young boy and Odiyifo buafu ase ya papa yanko yanko Better Christian Church Odiyifo Kwasha dano anopa nso si e ma akonya be se sima be se enum na wo nso abeka ye ho anopa yi bibi no Odiyifo Kwasha ne ya che eti amatrofo no 0201944485 ana 0554820910 anopa yi Odiyifo Kwasha wakasa na ye ntami ahoma na se ye mi ahoma nenso ne de epusu no ewo se obi ahoma na wo nso a utie anopa yi wo nso obeke ho ebi nso a na wo nso oda amane bi mu anaze bibi ache oso anopa yi obetimi ni Odiyifo Kwasha akasa eti ye ma osima be se enum adisi anopa yi mo achi o ye bra ipacho odin bebe akasa free mekasa fi abo mekasa fi aseni oba pa kuye ni oh wonderful oba pa wa aseni choba oba pa kuye anopa Odiyifo Kwasha kasa Odiyifo anopa nyame nshira o ja onso nyame nshira no apanfo nyina anopa wa bie ye ni wa bie ya dwin sa ebufuo ti ni buru so no akogina court na enipa nso ubufu bebra wo se wo nema sese ebufuo kura ma nipa yare akuma yare ni bi pin na ade eye ebufuo mo so anopa ya da wase nyame nshira pa eti asofo maame ene asolefo ni nyina ekwa ba mo e ba be sram amen bye. What is your hello ipacho odin bebe akasa free o asanifo nyina anim pia so azunjenka o nganso abo we sangasa amishra o
Because in some radio, I kind of say preaching, I'm me story I call June so cry. What time ya preaching a Kakumangasa and said, Papa. We and as I saw for a walk, I saw I can see me in Pegumuno or Muchre woman. And yes, I can you a buffo, and the buffo ya no blue ya so ya solid game. With the best rose, that be the Bowes were in Kan FM. Now, a good one now, Hano VAT. Now, a buffo name. And to Kwasam, any I canning ya Bruno Court 7 every or my every system. Bumsan, Reti, winning Yamina. Amen. Odiyifo Kwasha, memen dano pebia, a ball and a pan or 9, and pemo pepepa or I can from her. Auntie Akos when it's a afeso, Ubet Miss Opeso who Odiyifo Kwasha and Sua, Person live, they be a Facebook on Amaso. Sanso suna ono ankasa enso e woni Facebook sorry no nti se ba bia wutie bia mposo wuntumi nya ho entie radio a eno ane se wafa eye wo phone no na wa search Better Christian Church Akyem Asoboa obonse Odiyifo Kwasha na odda ho eno an so be like no wa share sanso na YouTube page no so eye dwuma bo Odiyifo anase Better Christian Church eno so obehu ni wo ho anopai awadina gwa oni e chance mpa no so person hu ne life a obetim so akọ ahenkan page eno nso obehu no ho eti anopa ye ma osima be se enum bi esanse ye demre na ye adwuma eti onso a oti ye nka no se opese obam bi a kasima be se mienu bi na eja ye de afrefo no abawiye eti Odiyifo na o kasa eti no wo bibi a fatu asoma ye se obi bewura ma na ye na twato yo ode maso mekanya se mechia madofo nyina ne meka no mechia madofo nyina president yi bisadako wojo wona ma me mechia mo nyina ana me papa papa ya eno misamanfo mechia papa o subua ufire Akyem Asoboa misamanfo Odiyifo Kwasha de bia metio mechia mo nyina ne meka nyina se mo yemfa nyame asem na wie no tamu na anya ben se chia dofo nyina eti Odiyifo Kwasha ya mama America kra enya afi na mo putupusu ahomatrofo no momle na twam isan se ya demle na ya dwuma Odiyifo Kwasha na wakasa wie na aboaboman Ghana man ayedin Odiyifo so Nyankopon ahyira no Nyankopon ahyira no amodin kan se habama ani nubra ehunim diama no osaye duru eti wa wo ti yenka no ebia wo yare o yare bomodian na ni Odiyifo Kwasha enkobo mpuni mpu udefo ni chiemu wo Akyem Asoboa wo bie herbal center kakra ono aneda no kwakwasi edu herbal center eti wa wo ti yenka se aware se yare bia na sa de bia wo fam bia no yenka na kase bomodian na tochi no eti Odiyifo ode namba na atodwa ena afenso se medika kache se nyame amanimde ewo nduro ho eti kofa bai kokwasi edu herbal center odi nro mienu na abedwa so gidi herbal mixture eni nkrumdi herbal mixture makacho se unya se nro mienu bi eka bom na so no no ma wapom din besi pi ebesita amawo enro yi wato apeti ba bibia information centers ene chemical stores pharmacies ene drug stores ba bibia yenimu ha ya aboabo ha ya bedi drugstore okwa benya bi ho ena ba bibia de borura odane ne patem information centers bia obenya adure bi ato eti oba wote enka se awo ho na aye de ama wo mesisen awo ho na aye de ama wo chie osi awo aduro bia ne oboa mesisen oboa unhia Odiyifo Kwasha ko na ne nkobo mpu nimpu o konso a me onkwa menko esanse awo de ebetimi ayafa na afa wataze ebia be man so ewo hawo munna monko na munkohia Odiyifo Kwasha na eja onyame nam no so na onso onyame enhia wo oba eti anopai se otienka na se wo ohaw bia mu abomodin na foni ekire Akyem Asoboa mesu du Akyem Asoboa akurakura na hu na oni ni bompunimpu na busan se me pese me ko Odiyifo Kwasha so anase kwaku esiedu herbal center
na eja akora no bechiro be san ka se wukuwa da bia so empabo kesiye ekoso live from anopa no ngotri kusi ni nondu su pepepe na ya pontiko na also fa kodon bi isan se better Christian church empabo de omo mfa ndi agoro etanopa nyame wonhira wo se wote yenka ebia na afei ena wote yenka Odiyifo mesa mo wasi o number no so bi me number 054 559 5070 054 559 5070 enti Odiyifo number no ebium anaso bibi kakla para vuko pe akidaba akimichiao ana Asoboa na kontinyenso Odiyifo me cha papa momon ma dwempa amen